Bismillah. Tenase. Fatima. Baba. What to say? If you boko. Oh, alhamdulillah. Yada last. I know me will fear now. I'm afraid by say, was say, I'm the address. To Fatima, I am no correct. And your bonnet. And penny forsy. But your tongue for the book quiet. Ne won't say, ne here. Bidding come be too. I am yes, can you? Oh, and come here, me the two with him say. Men pesa obe kwa bonti no be your kaka iti kamia me pesa wado Baba enkomo na ani me di ene di enye adwuma Fatima Baba sebi mpredua sampeni force o fasika futuro na honda ne dane na abofre hunu se esombo emo mo dane sika futuro wi a nimtin kura hu se esombo kire sei Fatima, me do feel my kumem. Mimma won't soon die. My head crowd to say, Memu when it's you pay. Me show you pay beer, me yaman, I'm an abroso. And she bedru baby crown beckers and be Jimmy. Then ye Jimmy, Miss Adna Medro. It's your Fatima. Baba, me bear fear worry. Monty me feel so. Make us only me kuna mono mea, na me boa. Me also meet me where money me. Still cry me that's so do. Media me no, but when send me a something, and I'm be worry and I'm be so me. Me bushing for a month set to say, me worry me kuna one baby co. Enya. Oh, Sebasa cries be no warrior. A month for Quabeca say, me kwa no me na kids aboma, you cool me. Oh, Fatima. A month for the back and so tessa. Oko a Christopher no woman who cross my infantos so manenyo. Ye krum. Yenim crofo brea. Omokru no mu ya munyanum e ware wo. Wo kan wo se okru. Mo mama mre ba me so me ya santini. Mentimi ware manenye. Oh Fatima. Etoda ya na asantefo no. Mama men mutwa kuntum medicata biso. Ye mie nkyere mo. Si ye bie kyere mo pa potian ka be hu se entafo kwa ya wo mo bomu entafo na mo mienu nyina ye ma ohene kura timi wale mo mienu na entafo kura mpo no na so ohene timi wale mo mienu wa asante amamlemu a e de na tiri se menua yere mintimi wale baba eso ye nya se de tie na mintimi wale mani be ba wo pina na wo mpene mempe mate sole kwai mama das Fatima. Bavze. Wo na meba. Sedi. Ewiase mpani se ye kiriko kwa na haba yente. Bosomtwe ho se bi mpradua sampani se. Sa o kame ne krama o no so kame wo pata. Me ni wiase ame wo no. Se me chiu tan wa. Me chiu bibia tan bibia ma sabi mpradua se wa yam akura me chiri. Me beto se kotre kra mpotale o dan ho a. Sa kotro na me tanfo. Itiminum se sa na se nipa da se ni bia ye. Itimen pene toto mpene no a. Makana o so mpeme a efiri se me bra wuye enema amatoto ama oni sika me dia bro nyina ma se ni nyina 2008 ka kodi na fa me sika ma me Miniska bia de bon yey baba fuseni afedi abros aden ukoti bi mpeni se mo hefa se obi a obra yire obra ko ne create wawuo na watoto ne ma bo sa baba jiska minisia me de ma ila akokko hwedi a yenchi ne etu ne takra da bi o akokko hwedi a yenchi ne mpacha ne takra yetu 2008 no ewo mi sam sesi ahwa me fa atwokosefo no gu hanom da gomba fo no su gu ha matia no kwa de fulani ni fo omo ye ma fulani ni ba kwampa wanja hwe kwampa onyo wa agachi no du kwa 2008 na menya fulani ni ba me sro fam sika ma me so ma me ba to bo to me sika ma me ana mbesrew anyone ade bra me ni bia me de ma wo me ka hiro duba wallahi woni ya sie ka za ya chika amwa woni kuma ya sie za bo ya kama shi
obi ato akoko ntumi nche no obi ato akonfem wa moa no mpane toto mpane no a me be ye beka se kramoni pa na me yese bia so nim se adin ni nkramosum ye mpasisie me mpasisie nti me mpese obesisi me de maka no utwum ni abetene ye pre me do Nyankopon na rese de Allah meji misika wonsi me nya foku me ka cho so wonim na wa nya matata ya wo ho wobete me nka yari anga tai ba kita na takata na eyi we no oh sa hade na Mimi de me fan to ha no wa. Me kwa na mete man kwala no. Me ye yala. When did you come? To. Ene na you no ye mi toku. Oh. Ana me fa gari. Me fa pray. To. Mo no, me fa we no so to ha me no me de be che nkwala. Oh, I want to see you. So the water young queen. I love this slow. Baba, na me na 650. To. Oh, let's Mama Sika. Say me mana we yi na no sika na me bisa. Enya hwe. Me sika na e wo ho no. Sika ba. Me de atisu bi. Oh, sika na me no kan ho ase me sika no. Me de atisu bi. Why? Baba, sika baba. Because what you have to Baba machi. Asembe. Meji me sika. Sika bay. Enya mana obeje o me store ho. Eno wo sika na meji. Oba kura me ka se wo de me sesa na ebre me. Ese sabe. What on de en? Ana me beto obi amanchia. Ade na woton. Wo fa me sika mana me nko. Kuji mini o. E ka kire wo se me bra wu ye no. Sika me de bra wo ni niam me de bra nyina. Me sesa kire wo. Wa wu hunu yi. Kura hu se niam na me ba yiyi ye no. Enru ba bia. Wo bra wu niam a wo de bra me sika ade bra me. Na wo bra wu na se wo bra yere ne me. Na se wo de ade bra me a e wo sa obeje. Me so ma aso fa bibi bra me. Na ye chiri kokko a ye di ne ma. Kokko ni ye chi na haba ya wakwa akote na wo de koye dai. Sa. Ana wunim se bi mpadu esa bosom twen. Wan kame no krama no so nkame opata. Na so kame no krama de ye den no ma opata. Me fa woni obeka, meji misika. Meji. Me fi ya bakwa sika bi anka me ho. Fa misika ma me. Me san ne wo nkɔ na me nkɔ yi bi nka ho ana se de. Wonne me ko asa ko yi bi se de enti. Wona a she me dwa no. Fa misika ma me. Misro, ye kɔ wazi. Me mpese obe hye me ne kasa. Wo ha me o. Me mpese obe hye me ne kasa. Wo be ya sa ne akasa akura no mu ade. First na me dwen se obu ade, se kura me hu se obu ade. Awo de me mu ade fa misika ma me. Omo ye wazi me kutie nya me se. Emejeje me. Baba na wo ha me o. Ofu seni. Fatima. No. Fatima. No. Wo na unu so betimi akwa apia bia. Me we say nya ho akwa tena mobro bia se tutu la finta fa ho adi wo hu. Sesen. Anti wo wi mako na ne say so ma wo na wanu mu ahyehyɛ na ka se no an peter asase ɛda hɔ kwa. Etu ko na ya dɔ so shirin no. Ɛna do banchi ko tisi mu. Enye obi na dɔ ye. Wa wi mako mama wunsu anom am wanu mu ahyehyɛ no. O ka se no ano no. Wanya baabi ase me ma ha ba yira minem. Ɛna ba betena adwodwo ho. Afa na mahu se ensema me nua ma no mu kan se me bra wuo no wunim hu bi no ɛyɛ no kore. Me kunu ewuo ne ho bi. Sesen. Na me ya. O se bisam sesesei. La ila na taka ki. U bisam sa nsem no me taka obi a. Hey, Fatima. Asembe. Ansa na me nim nua ma mu yakoma beto yeyam no. Me do Nyankopon je se wadi yachi. Akoye kuro mankaregu. Na wakwa akosai. Sesen, menko. Onye den. Me se menko. Ya chin taka yari anga. Hey! Wonko. Menko. Wo boa. Emre bi eche mu, nye wa am ka cho sama menko, na menko sa me ho. O ka sha me se o ma menko, enwo hia. Se de le bae. To, magana nkiga. Asam na waka no. Na minim se utirim fan wakoma mu fita. Sabre no. Kopim se me da me sonda ye na me bra.
What you my Fiji? What permanent? None of poor food, no matter who no done it. Men so die no cry, Makuma, Kotakwas, and what came one. Me brass me for common carry. And yes, oh, what? Not a bosom the Jawa, alhamdulillah. Sabusum no balls, a tough of ma. Ah, wallahi. King Shaka Simbabana. Kinji. Astama hono. Won't none di now yet touchy. Na me bra another camnam, a who run de no. As maybe oh pay me a man pounds. And in a way, such a boy. And do and Frank Hokra and Kanko, the Messiana Messi. Oh, King Genny. Mem Conne and Coachella. What's the Nana. Ye, you crew. And yet a chiwadi. Set Unya. Na obewa le yere enye achiwade e maye ewom sa me kasa nanso enye no kra nti na me yede miye sani ya Fatima wo kano wallahi smata lai enye no kra nti la ilaha illallah me dia me se woko odi machini e ko mankare ku no okoko sign it na se enye wo no a na se achire me yesa na obetimi aka de wo kan se bia he abro boto si wo na wo hia abro ni free na still bottom da su gina ho na be ka se ye dada osuma bi se na se abro boto esi wonom na se ye yi abro ni free na still anasa boto ni etofo ma na no ano no anana na de me kan mebwa etimi se Fatima ondi yachi na won konko sanit no jai de o ke kan mo mfa ho bro onyi no kura free de ne baby ne dan kan dan baby we dey so ni kasaka Fatima sadie Fuseni eka adie ne si upan se wonti mini ne nko na monko hwiye sadie amamne na woka na wuti nsan ana Fatima na chama so me se na kuti se me kakakra magwashi kasa na wadaru ma o se bie so akanfo abusua makoma kudum yenu kura ye wa ha no so bia na mamre odi ware na mpese se bi isiri Fuseni pese o tia se esu ne kuma mamre ena su asante ha mamre ye ti ha no kura no se bi se odi chie bi free mu a wotimi nyina se obi ni wachi na nkopa chira kwai se osusu se osumasi ana obenten ewu ni gbo nu bia se bi ebodua kura wugina fa ko bodua timi nya ni pa ko ye friend su bodua ye nkonsu mu ho bia ogina bia ofre bodua eyeye se Fuseni pa onko na do paso koye bia no onko ye ehun tansa no gbakola na ye hu na se ono odi wachi de na wadaro ma se bi draka sa kola no ebe yesa na se bi metwanto pati nana sadie japia esie Dana wasi. Iza nana amemi sawa se uyonko pa ni Fuseni nana kwa na asema Fuseni na ma udi na chiba ya odi abetumeni amamle mu no sana moye na we dey so ni dem kasa kakra mpa for se ba bia no problem wan fantoa frato enti na free to sa no ana so obi pe obi asisi na wanti ase a esintafo enti ye tia samase asema papa we otiwa woka tinu ho ya pa me tinu ho ya ko so ye panyini ana asema ba so wo he na de se bia na ye no wo gina na chi senya de obi tuni na betu mpa cho won onim ho bia na papa na wadaru mpa cho le so de le ko na kwantim fi ba bi okobuni kom ekoyesa ade na kochi no na kwala na wu ana obi ko mmia no fe na ya yakobo no kasa kwala no ade na ache am na wu ade ya de dai huye ti moja mpamuda pati wasa abo ho bio asema wo kan
Anka me pese me bi so. They say wo de wo gidie ben pa se de na Hussein di ne kwa okoye no. Ana onu kwankwan. Onu kwankwan. No nkoye okoye wi a ehun tansel bona ye bedi ato. Mo pa mo nyi nipa 2 million ka ho. No mo nya adansefo ne yenko no mo so fo mo ni. Me na me ka. Dabi onu amu ye den. Endi akire. Munya na nanim na wo. Asam ne ye ka na me pese mbetutu na basa ne sere. Na sam klebusa Fatima ya mbusa wo no. Ada no wo ma Fatima nkata. Fatima oni ano. Ada no no na wo kasa ma Fatima. O wa no obekasa. Me oni Fatima kunu nete. Fatima kunu ena ye agya apia adwuma. Ena wo ko ne kra aji. Eti sei no agya apia na hwe Fatima. Eti agya apia odi mutintimai. Kasa no na bu. Wallahi mba sabuda sarikin gaba. Wallahi babanga abin da dan mu yi shi. Wallahi da na taka shi ma. Mun ta taka shi kana mana bu. Wode for se man nto munya abotre. Mimi ye sebi nipa hunu. Mimi ye nipa hunu. Saka Ana wo ka chanse mimi ye nipa hunu. Haka muka fadi. Kaga ngai. Ashibe da hankali. Be da kai ma. Fuseni. Na nanim na wo no. Get na wo change meter ban. Ya ona na ni muntra. Na we de fache. Nana kafla. Nana kafla. Wode for kasa. Yo, opene bi. Banyina che. So asem udwan ho se. Kakra me wo kan se. Utina ba bia wi atabia wo tene de. Se Fuseni e wo gidie se de ba bia wo kan tumi bi wo ha e adwuma de a. Yeti ye aka mamu. Obetim bodua wa ha. Wo amana ne kra timi nyaw. Se wo di fonko ade a. Eti won ko no fa ni gidie nko ye ni nyankomande. Se ebo ababa wa yi a. Ene ye nyina ye ni ye den. Esambi. So odi na chi akode. Therefore me mfo aso sa. Baba ka jaraba. Wallahi kaka fadi magana ki. Ade be wallahi ya. Ka jaraba kaka fadi magana ki fadi wannan. Dwalla. Fa krum ka se ni matem. Mindiri watemu. Nana kaka sa mete. Na se wa kanin tuwa ha ni kanon. Na de o kan mete. Ya ne kan say before ja apia so. Ya apia kanon. Eye no kuretro do. Obi ba. Akun obi nua. Ugidi se. Ababa ni ku ni kuna. Eye wo na ugidi no. Ana wo ba bia wo se se tumi bi wo. Ababa wa iwo de wonim. Ko na kwaye oniama no. Oye na se bono a. Abono. Amono so a. Entansa ne eso. Efi se o chechiri mprenken sma koso agyansa. Na wokọ na wanto na eye wa ne so. Ti kọ na kwaye wa. Na ure fi se de ma kama wodi na ni hwe no. Eno na wodane. Wani samu a ye ni nyaw. Fuseni. Wani sam na wahu na se me ko. Na ni ko sa ya ma de. ni ko sa na mo ka ma sada na ko sa bi mu. Adubane wa de bomba fo kro mu honom na me da be bo na wo be ye ne. Ya ma kai. Apia. Mani ntuni nan enani china. But hombai. Nana. Before apia so. Ya apia kan. Ewo. Opene bi. Therefore. Ti man to afenu yi no se. Asem no tumi na ti. Yo. Afenu amabaye. Ya nanase no. Osi asem no tuni na esi so. Ena afia chi ni abufu. Sani kani si wono. Kani si won ko ade ompie oho. Ago fia. Ago. Mami. Aso. Ana. Ma he. Ye na. Kasai. Ade asem bi wo ho ana aso. Oh. Nana, ade ba asem. Kasa me ho ade. Ade wo badu ha wo fere. Oso hi eska. Oh. We dey say nya asem bia. Minim ne ha no. Na wontimi nkan. Nana. Na uhia be say. Hey.
deɛ ne mɛmɛ bia yɛ sɛ ɔkɔma 20 cities anaa 50 cities a deɛ wopɛ deɛ ɔde yɛ bɛso asew te sɛ ɛnti na mmea mɛdi n'akyi a mede abɛyɛ wɔte fie wɔ hia sika yɛ adeɛ paa mibisa na wɔ so wɔ ni bi na sɛ na nɔko gu nɔko anim ase nɔko ma sika na ase wɔ sɛ maame wɔn ma mi sika na sɛ ugu n'anim ase na nam se dabi awo so wuhia bibi a wubisa no na nɔko sense agya nipa ne neto nya da bia na wo so obisa sika ansa wa ma nka at least asa wade de odika no ya adwo akora sa wo bɔ ne ho ka na ba fa na de na ko chinchini a na sa de na besi ho o besi ho saa anya bi o gina ho so o ye ne ho yie asa mi se na ya de mo bia ye ne dia na o ni tia oye say na also open 500 eno no wo pa wo peso obek tumi aka no nso so fie no dwa wanum mate asa wo ba mate Bawa now. Bawa, scan me dia we. Se sika na ewo poji ho. Makopo se membra ho. Sika bia ni mo ewo poji ho. Na makopo se membra ho na wo so de na mo de yemi. Bawa, sika no pese mo fadi ana. Sika no na eche no na woni ho. Santi na esu ya che die. De na mo pese mo kire no. Say ye kire o say ya bra station wo umba. De na mo de yemi no. Ye namba nu su fidi a, ye namba nu na ehwe. Ti mo nhwe bibi. She intimi ye. Wa firi mo soko. Hey Bawa. O pese ya se de o de be membia. No de be membia. No de be bia ko 2 cities nam de be ma. 2 cities. Na ni se o se de o de be ma bia. O su wi chimi no. So, Nana. So, can say 500. Yeah, where 600. You are so that's it. That's me. Yes, that's a bit mlebim. That's pa na. That's a bit mlebim. And so I said, you're to so I knew. Koyeniti, Okoyewa Baba, what is so much. And Tiana, I had not be assumed so. Why? And yeah, now you're vessel and I now better. Yako, and I'll be trying to crack. Remember, fear fun. You are so, and yeah. And I go one idea, and why? Now, Credit here. Do you end your money and you? Ade my day. Asem we buy ya tena ho. One come no crab crunch me. Oh. Huh? Say komra ni na sa na ope Fatima. Isa. Me dunya me na rinse. Se me kase me na me mpe Fatima na me boa. Nanso Isa enya no nti na me yesa. Ebra mi wura ma me hu se me nua Amadu wuo no. Fatima ni mu bi ni me dunya me na odo ni nyina ati free me ni so. What you say? Eti nyese bia me peni nti na me yesa. Me nyanwu so no na kum Amadu wuo no ni mu bi pe na odo ni ati free me ni so esi ye de ne che me kura me mpe me dunya me na rinse. Macho me chiamu. Ami Joso. Baba isa mpacho nka. Asem bi o am pese makacho. Pastor, me ne peni na mtiana wa fiwa. Kede Karishensi will like Kaga be naked chicken. But somebody one number. Wala bakajara ba. Bakajara ba sa prima. Well, I've been any kayina, the Megan Nari Gana Gankma Ita, Anuntana chicken, Mutu Amadu no. Tough Tarayna. To Argentina, de Pia, Menu, Casamundo, abandon come a penal. Abandon come a penal. Na dear by ni. No, I catch me. Oh, why you any? I know who are some no this sim, this onsen, and no Canada.